Nyom aduanan. Train na me twene Awurade, na oye asoma me, na ote me sufre, na oyi me firi oseye amenamu, firi atechemu, na ode me nansi obotanso, oma manamon tintimin, na ode dwom foforo ahyɛ manumu yen Nyankopɔn ayeye, nipa bebree behunu asuro, na wabata Awurade ho. Nhyira ne onipa a ode nani ato Awurade so, na onnane nani nkyerɛ ahantanfo ne wɔn a wɔmane di atoro. Awurade me Nyankopɔn, wanwanwade ne wadwene, wama no adɔso ama yɛn. Ɔrentumi mfa biribiara nto wo ho, anka mɛka na makasa ho. Ɛdɔso sene sɛ obetumi aka no. Wompɛ afɔrebɔ ne ayɛyɛdeɛ, wasiesie aso de ama me. Wommisa ɔhye afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ. Ɛna meka sɛ, hwɛ mereba, watwerɛ me ho asɛm nwoma mmobɔe no mu. Deɛ mepɛ ne sɛ mɛyɛ deɛ wo me Nyankopɔn wo pɛ, na wo mmara wɔ makoma mu, maka trenee ho asɛmpa asafo kɛseɛ mu. Hwɛ meremu ama no, Awurade wunim, mankora wo trenee makoma mu, maka wo nokorɛ ne wo nkwagyeɛ, mansi wadɔyɛ ne wo nokorɛ so asafo kɛseɛ mu. Wo Awurade, worensi me wo mmɔborɔhunu so, wadɔyɛ ne wo nokorɛ bɛbɔ me ho ban daa, na bɔne a wonnim ano atwa me ho ahyia. Amumuyɔ asɔ me mu a ɛmma me nhunu adeɛ bio. Ɛdɔɔso sene me tiri so nwi, na makoma agya me. Awurade ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛgye me. Awurade yɛ ntɛm bɛboa me. Ma wɔn a ɔhwehwɛ me kra asɛe no ani ngu, na wɔn anim ngu ase. Ma wɔn a wɔpɛ me bɔne nsane wɔn akyi, na wɔnnane ahohorafoɔ. Wɔn a wɔse me sɛ wie no, ma wɔn ho enwiri wɔn. Wɔn aniwo akatua so, ma wɔn a ɔhwehwɛ wo nyinaa ni ahurusie, na wɔn ani nye wo ho. Ma wɔn a wɔdɔ wɔn kwagye nka daa sɛ, wɔn kamfo Awurade kɛseɛ. Na me deɛ, meyɛ mmɔbɔ, na meyɛ ohiani deɛ, nanso Awurade dwene me ho. Wo ne me boafoɔ ne me gyefoɔ, me Nyankopɔn, ntwentwɛn wo nan ase.